appointed a near Carmenso, Nakayo, Yukunia, as a Cassan Sapo,
that you are fulfilling Konya Mantaye, and I want to take Papa around, and I also got to Korea Kotoko, or Siamanse Korea Mansia, until I do the band of your for Toyokoba, and I took community, and warriors who are here. It will send out one of your photos of the whole crowd to park. And the other quite well from your voice and fearful. Now, John Babasa, and for your it was a small and clear partition for a Copa on another team, and this is a mark of the Poyene, and this is the 2 prime and more fearful. On another best work of one and I ask and or go or equal, or 2 to say Mutu, or 2 Aquamutu, or 2 of Mutu, or 2 of your Mutu, and my was so good than it, and upon them by a platoon. Upon Pomerus, you put a water to Chabutu Akodo. I said, I'm coming up with what you are. In my 2 to the Ponto, why in my 1 important. What's that? I don't comprehend your bossa. I got into a province. I was I have a time from a brain pump and I get up from 2 group and think for my dear to Tranibati, whatever the Grabadia, President Sanabia, and President that. What was I country can get the better preference to president and Tariabo. I told 1 for 1 town, I don't want anyone down. Cities. The Grammy so Nana Fabri, as already Jansi. Nana Fabri, I say Christian, only until she and Adam for the Mammy Indian Naprocope. And I said, Mammy, I can check before ma. Only no can in the buyer, or Banson and I in the chi. No can be Nana Fabri, or some of my 1,000 Ghana cities. I am Christian, as you so, Emma and your meaning so, and Sir and Can. Buffet, Nana Baron, one by or in a downfall. Ninia Bema, I Dr. Siama, because Dr. Siama, Oberhorn.
Gatua. I have first of all by an almost a circle. Neighbor, Bobby, in tunnel. A sheer tunnel, he pepper. It was a neighbor, Aman, to Australia, Madonna, I was at the circuit. Oh, really, I told my parents, why, Madame? Yeah, okay, I say, problem. What about me? A cow. As you can see, every family has said, first of all, I see your family. Yes, I said, I want you to Adama. What do you do? As you're supposed to be, senior, keyboard. Keyboard, keyboard. Granny G1.
obi afọ fẹ yẹ. Ebi ka yi. Paati papa sọfọ ẹni ẹni àdọmọ mọmẹtì ẹyẹ physical cash nana sẹnti mu no ẹyẹ ọbọ ya ẹni apẹsi bẹẹdu n'afọ nana sẹnti mu no n'obi busa mi sẹ ahyẹ n'aso kakra ọno ẹyẹ wasamẹtu wura ẹyẹ tẹtẹtẹ obi a wọn sẹnti a wọn tẹtẹ ọno nso nkọ nyẹ wọn ne bra n'asẹ ọmo ọkọ ẹyẹ tẹtẹ n'asẹ eti Ghana ọyẹ bi ẹtẹ ọkọ saa mara n'ẹnu ọkọ no ti yẹn nsa n'esu fia. Ẹ̀ka n'aso yẹ ọsẹ bàtà yíyá dọ̀ ọmọ ní kọ́ ọ̀sùn ọmọ ní kọ́ ọ̀sùn ẹ̀pìà.
Wassa Akropong say na ko ne ne twa kaida dodo abeko ati maami afri awo se mo akoso ka piafo Wassa Akropong oye ne bako oye contemporary wojina brane also to preference ya ka wo kuma ti brabo kum so patane ta mono nam also ja to kontum kunu certificate front ya woni ka front and front
a better photo. Okay. The video is still. I'm from a miso 500 no way. We go and then me one chile. Okay. And Mamma was in my view. My can't tell me Liama dear no. Ante Abramansa one on sonen senom o musica ewomo 500 Ghana cedis yadamwasi abusia yadamwasi nyamishampa paucho kumano nhwe na mankubu nkonta amoka aha yo sewa na wadisi bie ebenwa na nanam adisi ama ye kwan se yemfa sabre enye adisi bie nti adisi bie bi ohu bia no emra
Yo, ante akete ne nana ye fra na nase no said ya akoda bi sunia rogo kasani wose wona na akodi a ne senti ade ni duku ne petia yemfa ema abusua gimti ne nana ye de ne to no yo ante akete ne nana ye de ne to no said ye okani wose ne duku ne petia senti ade omfa ema afa dwom krofo mo mienko mama enwom ne emfansu dwom krofo Akweme hadi kakra mo fancheme ensufo niema ne ba kete momra ensufo momra Stivo Construction Limited Stivo Construction Limited ono ho kani ne ba ye ne kwasem ni yehu na nipa ne do so kakra ti no wo chi awie ye no ye hye dan hu ba bia wo enti Stivo Construction Limited wadama ba bia wo bia no meninamu mami hu me pacho ha safo ni onua no nyina da wase. Oh, I see you okay aha
Go Construction Limited. Yadamwasi, Komo Makwaba.
Busuapani Nananama Chankunya Obusia Yeshiaha Tayina Yedisu na Yedi Kuntin Kunine Kobene Pefira and Opay Emo ya Nenso O can say and I ye Sabia song pennyforce moya and so Mokuni Abasa Yebribi, the Yebribi so Yensena Ojo about the saying and Anopay Ikitani Free Yeda Saya Bo Fibiamoya of war. The Bekoni Seni Uama Yempeninia San Abe Ewu Sapain Etria Nepam a form the tretre of Abremu Dabrem. A Bushiamon Penenforce, yes, Subenu, Yomiamopo. And now, Nanam near Bushiamon Penenfor, Prior, who say Ikushia or Penny Auntie Aketia, Sena Yasubinu Edina. What Tiana can draw about Penny Auntie Akete, Equatina can draw bar, Fidye, and Kabubunini Akam. The money of Bushiasi in Antenti Mose. Why ne Casa, why ne Basse? Tiakete na Kopodia Point, Macrabua can see. Fabremo Dublin. Cocha man sent Jan Sapwafu. Hintabu to the anymore. What then Jem Kukut tap open temperate market? O man and an near Bushimon Penny for a person eat out one. When there's someone for flowers sequence or Bong Tebro. Brackety. Good. And I'm not this year with your mom penny for my son family. And so long in the general, nobody so near a war a custody. And my near quite so you and so long a quiet year of you. In Marketia and never that and Tomoa, yes, you trade our doing. Ne mama manom yere no munyina da na akeka ye ho abomo ya sabre omogina ha ye kasai enna amane kwa so adwade a omo hihye ede ko ye se omo ase omo hwie ni nsuo e kwasem ni na je pawo niema tinkirinchi to aso fefefefe enna omo fa amane kwa so ede ko ye na so omo akohwie omo ase nsuo nano pay almost yan a quintuple or quadia. H.S. almost so massacre and pay. Into May Janaha and May a yerenom Ejanaha, ye Cassini. A mamu PSA, Bema, the Freno, Quesitano, a mamu PSA, Quesitano, Bema, Martini Suano Paysa. Also for Bompire me being a Diana ni Swiss, Basse gra. Bema Quesitano, a read the bridge or Delechi or Sunday, Papa Bio Yichano, or Papa Guess, Nijanami Sabin Kumsuhe, or no Kuranom, and I came one boom. Sounds so, and I do also a very Reverend Kinsman Sappho Quatin, or non sonnet the bridge. Obapa of Mamia Joa, or non so, or Tosso, or non so Nedada and our Muahanya Bray. Said you Mujina here. No chronomesis of Mamma down. Okay, Yanni the BS, the day. Said you more Kenny. A fed your Tosso, and Mamu, me and Sound Tosso, ya freno. Tarema, not doing it. Changing Clinty, not doing it. Was the boss at Bema, Cotocroca, Fabemo, Tangine, what then Chem Kutitabo, Penting Cleaning, Bema, or not so a doing it. The debris tree. What did you soon quan Usu, Obapa, Browning, near show? Aha, a granny, a cocodia, Ben, an animal on Tiaman and Tiadisha with this camera, an animal with this cardiac so. I got an animal this year. I know what you have known so can feel broful. Obapa, or not so what that's so. A fee, you will trap to when you young for Bema Afo.
was a media point and I want to be answered after the boss of the mouthful. On also the deputy, not the Indiana or Papa mother. Ha, Sinya this year was say, when the Pranomina, I can't want Bomo. In market, time I won't be few hour, you know, as a more catch room. But se me the more come in my home. My baby, my matter compare. Men friend so no, nemo me manamo. In Teba Mobay, Mosumuknum, Abrabo Pia Mobobiano, Yamish Nimonum, among Pejawa Brabum. Intimate Pebidiwa, and I meant Pebikunwa. Nemo, the Petre one of Wafwa. Chesamumra, among Sumuknum, Momo, woman you do. Kwada say until I can say yate yenso yenia so say de ka o mai ho na ye no mo abachichire buhwe omuni abuhwe ya chichira kodru se enakete ba mo wo timodemfo se de nyankopon pe na oye nti na hododo no abuhwe na makite mu asorefo yi ensu kitamu na nse no de mpai bodi achiri na mom na ne braso se obade ma ne ko home o ne ne mo nyamu. So person call heaven I just saw ye day this we je ohuma awade ni wu a wahyehyɛ to hɔ enti ɔfa we so e de na kɔ ne nem nyamu ana pay wom si wom gyina ha de wom kasa ni wom si wom diku wom kita wom hanki wom kunu no mu ati ni so na wusua na ni so ne bro so a ɛyɛ tienya da obepepa woni so enti wom si wom duku a omode basse omne abusua no kunu mu nyina yedukui yemfansu yase ya de nyina oba pani korana basse nyina dodo na afra na kete omose omoduku yemfa ensu sedi omo eka no sa no mo chiri ni omose anopai na na ma de hye abusua mu mpanifo ya tebese no ka tete na nka bese ni abobede na eguso nka egu hei na nka bese na ya awie and so we say omobese no omode afamfidiem adana no akwasi broni nsa no enti omosi omobese obusia yenye bese na yemfansu na eno akete atampa ene akwantu preko a okwe omfanko sedi omoka sene omose ne eno akete okọ na akwantu preko enti ni suo sui omode som ninyina eka ho sede omoka se ne fra wa no ate won woni me wasem wana asa woni me wasem ate wo se sede omo ekani omo se doko nyina obusia omo de aba se omo de som ahoho aba enti de ya eye mani yi bia no ye emfanye na sede ni mu ne omo kire se eno akete de life de na opepa enti eno akete ane anopai omosa ne kete preko dia ene kete bomo kasa ni nyina wo kodwom ho omose no akete omosa ne kete omosumie omo be sheet bibia wo mo susuku anim asa wo wetumi na nteku anim pa na sede ensufui omujina ha anopaya omose omase kete preko eno emfanko na eno akete di yinim se na obon homod ni ye enti a life onso no pepa enti ma hodo onfa ensesa no ho na sedi omoka seni omosi omopatia omudiku omushenti ade eba no abusua madam abru futuo dampan fidua mu ayarofo ye page mu a ye beko ne seni na sedi ensonom igina ha omoka seni omusi ene anopai kristoni na woko enti se kristoni firi mu no okode a omokita omokandel omomatches yenso na ekwan no mu nye han abofo babeshia ante architect na kodia ene omokandel na omomatches ye tomfani nanim abofo de omonanti sumu enye han na oba pani emfanko se de mokasani
almost say a fish swan, a becon naso, near Conaswa, a friend you be said, Yasset Dahin, there be that, almost so much in her. Oh, we strain, you do what I say. A sorrow for the years soon new year, a year there, so for a dear name, or Bobo, you should know. Now, Bobo, you should need men, so no one should and Pia. Let me ye, and to one should. The question is, and the pet reach here, poor. A man, an animal bushman penning for one share, and send them in a mother. Mother, dear was Susan, the issue no, and Passia, gra. Me a crown, I am a copy of Pacaka. One mammy hanky craft for. I will for a bassa ye be against Sanabojo. What my telling us, the rules of my peer punk is yet to from the Monday. So when you need a hand of fire, Professor Bonham Tina Piano, and a pair one sorry, and Pessa may come once, then one may come into one, I'm in Pento. Baby, out there, Quadian. Aha, and you never come once. Not said ye so long, in a hand of Taya, or more a cassasi. Let us see one say, that's a proof. That's a rule. That's a yama. That's a yama. Yeah, that's all the review. I was all the review, the same that I have Eti enieme nyina omuhwie de mamu se momfa enye de modie yi nemo omusua yi chense na egum no aha chense ne de madam blu awia no foforo be saba penimfo se ebi da wonu mu a na otu bi ebe ti chense ne de e be sai abesa mo ba kwa kusu enyum krofo mo nyum no mu nsu mo nyum no mu nsu ene na ya de akati wele de na ya
na ọbọ na sɛ na mmaneɛ bi nhyira mmaneɛ bi ɛyɛyia mmaneɛ bi ɛwɔ hɔ a wɔn nso de afa mframa de afa dan so na wɔde abɛto afei ɛno twam a wokɔ yi yɛsrɛ wo bebree tama wo nua no ɛkɔɔyɛ no nana ɛfiri ha kɔɔyɛ no pare na ɔne nkɔla yi gyaa wo wɔhwɛ nkɔla yi a ɛtɛ na kan ne wɔn te no sɛ sɛ yɛte saa bio nti wose memfa saa asɛm yi to w'anim na sɛ wokɔ a woanya amanopa bi abɔ wo nuabea no abɔ abusua nkae no a ɛwɔ hɔ no na magyina so ahyira wɔ woma wo ne nnwuma a wɔyɛ ɛmtupɔn woma wɔmma wonyi ayaresa biara sɛ wode bɛyare aka mpa mu bɛyɛ fi hɔ ɔkwan mu afiri abusua so a yɛfi akuapɔn ɛbaeɛ ɛda nnɛ yi yɛne wo ɛredi kra a ɛte sɛ yi no so wobɛgyina obi biara akyi na sɛ ɛkɔ a yɛnyamane pa so aba kɔbɔ abusua na aka na sɛ ɛba sɛ onipɔbɔnefoɔ bi egyina baabi na ɔsɛw nea yɛayɛ yi wɔn pɛ ɛyɛ wɔn abufu ɛyɛ wɔn ahi na sɛ wɔbɛhyɛ dua bi emu sɛ yɛfa saa dua no ase a ɛnyɛ ɔhaw de saa nipa ko no wɔn nso ma ne nsam ɛnka ne tim ma n'adwene ɛnka ne tim na sɛ onipa papa ɛyɛ adwene gu ɔman nti yɛsrɛ wo bebree yɛnka ne tete biara yɛnim sɛ ebi a wokɔ yi deɛ wahyɛ wayɛfo atare a wɔrekɔ yɛsrɛ wo bebree fa nhyira a yɛni awieɛ ayɛyi a yɛni awieɛ na bɛka wo ma na ma ɔm nipa obusuani a sɛ ɔno de ɔmpere so na neɛ yɛyɛ yi ɛyɛ n'ahi ɛyɛ n'abufu na sɛ ɔbɛtwa dua bi a ɛnyɛ dua pa yɛsi wo yɛ kwan bi a saa nipa no ɔtwa dua no a bɛmmɔ no Yo, sabe yɛnhwɛ edwom ha ɛyɛ Apieredi Mankado Nana Ogyiri Kwaku Manu ɔne nananom ɔtɔ so mmienu aha Nana Ogyiri Kwaku Manu ɔtɔ so mmienu nananom atena nkonnwa sabe yi nananom aduru ha amanneɛ kwan so ɔbra ɔba akwani karura na wasɛde te akete damfam yi aneɛ kwan so nananom aduru ha ɔwɔ bɛma abusua mu akyɛ na wɔde wɔn ahoɔden ne wɔn mpaebɔ na wɔn nipadua ayɛ akɔdo abusua tie ɔbra ɔba akwani maame karura na de akete ɔyi akɔdo kaho akɔkɔ nananom atena nkonnwa ne abusuafoɔ no nyinaa aduru ha yɛ akyi sɛbi ɛsɛn sɛbi eburu ɛdifoɔ sɛ wɔdi ɛwɔ dɔm a kɔn ɛboa wo kyi wɔ dɔm yɛ kɔboa wo nti sabrɛ yi nanom atena nkonnwa abusua no nyinaa ɔmo adu ha yɛ ɔmo ma abusua no akyɛn ɛma abusua yi hyɛ den ɛma abusua yi di eburu hwɛ adan hwɛ a ɛbisi. Yo, sabe, marehima, juada kwa, rehima, juada kwa, sabe, ahima, ene abusuani nyina, ena aduru jomha, ya omo mabusuani sede, diebru,
omo let us say